Deuteronomy Tidumienu. Yenum ni ahyɛdeɛ ni atemudi a monhwɛ nnwɔ no asase a Awurade wagyanom Nyankopɔn derema wo sɛ fa no soɔ na mode te asase soɔ nyinaa. Sɛɛ na monsɛe ɔsombea a amanaman a morekotu wɔn no som wɔ anyame, mmepɔ atenten so ne nkokoɔ so ne duamono biara ase no nyinaa. Na munnwiri wɔn afɔrebukyia, na mumubu wɔn abo adum, na momfa ogya nhye wɔn abosompɔ, na momobɔ wɔn anyame ahoni, na monsɛe wɔn din firi hɔ. Monnwɔ Awurade mo Nyankopɔn sa, na mmom faako a Awurade mo Nyankopɔn bɔyi mo musuakuo nyinaa mu, sɛ ɔde ne din bɛtoɔ, na watena no na monhwɛ, na ɛhɔ na monkorɔ. Na ɛhɔ na momfa mo hye afɔdeɛ, ne mo kum afɔdeɛ, ne mo ntotosoɔ dudu, ne mo nsɛm masoadeɛ, ne mo bɔhyɛ adeɛ, ne mo ayamyi afɔdeɛ, ne mo anantwie, ne mo nnwan makan korɔ. Na ɛhɔ na muni di Awurade mo Nyankopɔn anim, na mo ne mo afia ne nye ade a mode mo nsa kaa Awurade mo Nyankopɔn de ahyira wo no mu nyinaa. Monyɛ sɛdeɛ yɛreyɛ no ɛha na yi biara a obiara yɛ deɛ tene n'ani soɔ nyinaa no. Na ɛde besi sɛsɛ yi, munyɛ nnuro home ne agyapadeɛ a Awurade mo Nyankopɔn de rema wo no mu. Na sɛ munyɛ twa Yordan kɔtena asase a Awurade mo Nyankopɔn de rema mo sɛ muni soɔ no so, na ɔma mo home firi mo atamfo a wɔatwa mo ho ahyia no nyinaa ho, na motena ase dwoodwo a, ɛne faako Awurade mo Nyankopɔn beyi ama ne din atena no, ɛhɔ na momfa deɛ merehyɛ mo no nyinaa nkorɔ. Mo hye afɔdeɛ, ne mo kum afɔdeɛ, ne mo ntotosoɔ dudu, ne mo nsɛm masoadeɛ, ne mo bɔhyɛ adeɛ a moyie a mode hyɛ Awurade bɔ no nyinaa. Na momma mo ani nye Awurade mo Nyankopɔn anim. Mo ne mo mmabarima, ne mo mmammaa, ne mo nkoa, ne mo mfena, ne Lewini a ɔwɔ mo kuro apono mu, ɛfiri sɛ ɔno deɛ oni mo mu kyɛfa anaa agyapadeɛ. Hwɛ wo ho yie na woammɔ wo hye afɔdeɛ baabiara a wuhunu, gye faako a Awurade beyi wɔ wo musuakuo biara mu no, ɛhɔ na bɔ wo hye afɔdeɛ, na yɛ deɛ merehyɛ wo nyinaa. Nanso ɛnam biara a wo kra akɔn dɔ no, kum di, sɛ Awurade wo Nyankopɔn ahyira wo wɔ wo nkuro nyinaa mu. Deɛ ne ho nteɛ ne deɛ ne ho teɛ ni bi, sɛ wɔwansan ne wɔforoteɛ. Mogya no nko na munnie, monhwie ngu fam sɛ nsuo. Deɛ ɛnsɛ sɛ wudie wɔ wo nkuro mu ne waburo ne wo nsa ne wo ngo tutusuo dudu, ne wo anantwie ne wo nnwan makan, ne wo bɔhyɛ adeɛ biara a wahyɛ ho bɔ, ne wo ayamyi afɔdeɛ, ne wo nsɛm masoadeɛ. Gye sɛ Awurade wo Nyankopɔn anim, faako Awurade wo Nyankopɔn beyi anu na die. Wo ne wo babarima ne wo babaa, ne w'akoa ne w'afena, ne Lewini a ɔwɔ wo kuro apono mu. Na ma w'ani nye Awurade wo Nyankopɔn anim, deɛ wode wo nsa ka nyinaa ho. Hwɛ yie na woanya Lewini na wode te w'asase soɔ nyinaa. Na sɛ Awurade wo Nyankopɔn trɛ wo hyia mu sɛdeɛ waka akyerɛ wo no, na wo si medi nam, ɛfiri sɛ wo kra akɔn dɔ sɛ obedi nam a, di nam sɛdeɛ wo kra akɔn dɔ. Sɛ faako Awurade wo Nyankopɔn beyi de ne din ato hɔ no, ne wo ntam ware a, ɛne kum anantwie ne wo nnwan a Awurade de ama wo no bi, sɛdeɛ mehyɛɛ wo no, na di no wo kuro mu sɛdeɛ wo kra akɔn dɔ. Sɛdeɛ wodi wɔ wansane ne wɔforoteɛ no, saa ara nso na die. Deɛ ne ho nteɛ ne deɛ ne ho teɛ nyinaa ni. Yie nko na hwɛ na woanni mogya, ɛfiri sɛ mogya ne ɔkra, na nni ɔkra nka nam no ho. Nni hwie gu fam sɛ nsuo. Nni na ensi wo ne wo mma a wodi w'akyirɛ yie, sɛ woreyɛ deɛ ɛtene Awurade ani soɔ. Akronkronni a ɛsɛ sɛ wode ma, ɛne wo bɔhyɛ adeɛ na ma so kɔ faako a Awurade bɛkyerɛ hɔ. Na fa nam ne mogya no bɔ wo hye afɔdeɛ Awurade wo Nyankopɔn afɔrebukyia so. Na wɔnhwie w'afɔdeɛ no mogya ngu Awurade wo Nyankopɔn afɔrebukyia no so. Na nam no deɛ di. Hwɛ na tie nsɛm a merehyɛ wo nyinaa, na ensi wo ne wo mma a wodi w'akyirɛ yie daa, sɛ woreyɔ deɛ ɛyɛ na ɛtene Awurade wo Nyankopɔn ani so. Sɛ Awurade wo Nyankopɔn twitwa amanaman a worekɔ hɔ akotu wɔn no firi w'anim, na wotu wɔn tena wɔn asase so a, hwɛ wo ho yie na sɛe a wasɛe wɔn afiri w'anim no akyiri no, wɔn akyiridie anyɛ wo fidie, na wɔammisa wɔn anyame akyiri kwan sɛ, amanaman yi som wɔn anyame sɛn, na me nso menyɔ sa. Nyɛ Awurade wo Nyankopɔn sa, na Awurade akyiwade a ɔtane nyinaa na wayɔ ama wɔn anyame,
na wɔn mmabarima ne wɔn mmammaa mpo na wɔde ogya hye wɔn ma wɔanyame. Asɛm a merehyɛ mo nyinaa monhwɛ ni so, fa bi nka ho na nyi so bi.